na ensem ne de edoso ensem e wo doso na sije wadaroma efri ofanko ekokosi pokosi interchange no so ena efri ehokra me frɛ ho sen Festus eko amasama de kokosi semo no sije no kre ne nyame anim me de me kokosi amasama ai utinkwa sije no kre ne nyame anim se ye nipa ne nam kwan ne so eti ade a wo sempanyifo no ye ma kwan ne ye motrabo de ma akontufo no sije omonye seka ahomache sije wo ba na ka kese ba ko sensi kwan so ekwan no wada kwan no so adwuma na wo ba wo be sori ahomache wo be ye late wo your friend say John Tayanim ho no wo say John Tayanim ho ma kwan na koto ase ho na ase ho no high tension bi sisi ho esi kwan nim enti kwan no ba fire ketekete na fire kese na sometime last week ka trailer bi akoseye si ba bi a hoye ehoye no kese no akoseye si ho na akaketua no na trailer ba ko so enam hanom eba no so ababeka chese enti say cars no we kire ni nyina from John Tehwa traffic wo ho be yira wa chese wo dwe wo interchange ewom se kwan no mo ye no ebebo aye nyina enso so inconvenience say wo mo no ya doso efutro ni ekwan eso hamacha mi be efutro enti nyame anya wadom na se car air condition nimu dia na se robaba no na wani ma efuru ban na se de konkra ma me se ofu ale kra be short wo kwan so ofu be short oh ya yenim se kwan de wo ya sana mo ye pokwasi interchange ye frustrate mo aba nyenim se ye wi a eye ne papa mo ma ye nyina nti ye enduo ye but we no just kwan nyina foto from o aso mo ye nyina at the same time ene na aka nsensemu a anwene se wo hoi efutro ekunipa enya de ketwa ye sre mo adwuma no de mo ye ni so na anyema ketenkete a mobɛyɛ ma kwan na yɛ convenient ama wo bi ekwan so nya so mo kwan na da wo sa no sa kwan na da ho no akwantufo na mo so no nya se wo yi o ma yɛ kwadwuma ya pon wekɔ no o ma motu kwan yankasa o ma o mu free Ghana ekɔ Burkina ya no monam ekwan we ya so ekɔ Burkina ma mo nya sa ira mo akwan se kura so oni ho bi so I handing over no it's asenso wabeto you beto ye no be na se se no be de se fan kansem se se na ba to bi se adwuma na se no ba beto wo beto so o start adwuma ono wa makwata handing over it's be na di kanfo ani kire hamayen so hu for the check kwan so na de obeye bia obebo akwantufo no ebu akwa mama bi ba bedru kra da je say e wo sabna na de ye bro me se mama ye bre na je ye mienu na ya cheche ye ho re tije wodi odurama sama obetena se aka ho asema ye pacho wate nyamenyo kese na sije ye nkoda obokrata no menwie ye mesa ba hobato de later na ye share daily guide eno na mede hyase ma sije wonim se adwuma mentia Manase Azure awuni anopayi beme na babia obi amechia wate obo adwuma so man Ghana na wo share da obokrata ni fa etoso ensia sije da obokrata yi kire se SML adwumako no almost the 4th estate and na Manase 10 million Ghana cedis ninyida ene say Wamo HSS samufo penyi de ma the 4th estate Manase Azuri awuni aguomani mase adwuma wamo ni the space a wamo ewo ya na omukita din wanimunyam no ninyina no atonsuom enamo amanebo a Manase any 4th estate no de beto monten so na edin a edaso no or say the 3 billion Ghana cedis lie obeka se Manase hwehwemu beka se strategic mobilization Ghana limited SML adwumako no ene omanyi finance ministry no akọ agreement ayama no contract Manase report no che se enfiedu contract no mode ama no adwuma na woye ne krompo no eso manfaso bako sei emfa ma oman no na so oman no etue sika de mano na sika no kekambo ma sika
sika bebre asemi beje ne ho me na me kɔ wi akyire krompo no ɔmampani akufuado de ne nsa betimo so ɛsɛ contract bi a wa aban no ɛne ye wrayi ɛsɛ mafoi entam no wɔn ɛma no kansinse mo kosi sɛ nhyehyɛmu ɛbɛkɔ awie ye Deloitte fo bɛ wɔn hyehyɛmu I think sɛ we kra na KPMG ɛbi wɔn hyehyɛmu awie na ɛno ɛna ɛho amane ɛbae no sɛ no adwumako no kyɛ sɛ animguasia ka wɔm manase ɛne for state ɛde femi wɔm enti no ɔma siw no 10 million Ghana cedis no high court and not as we no the fire high court wa kra ha and no the fire ye be di akire na emu amane bi beba na ye dia toso ama na isi enso na ekasei se na nkrofo contemplation ni wom anya bia na fi we yabato no ebe ye December 7 ana eba November 7 ana eba da ben eno na isi se abato da no de ebesesa ne mom no enye afiwe sasafiwe abato afe ebro mu hia de dinkita ho ne ade no bia na kwankosia ma omuti no wo mu ye ho adwuma de atwen afe mpimienu ne aduno nwotwe 2028 abato kese no ena sa ensakreya mpanyefo ehyeyi ebeye adwuma eno so eda ha sei na Samuel Abuginapo ena ekasa ewe woche se omampani dada John Dramani Mahama ne 24-hour economy no eye slogan keke kambini enko fabom high five pam eno ana woche se eno so eda ha sei ena Vice President Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia yo no aye Franka Tuni Dima MPP amanyo kuno wale edise ni foni edaha na eye ono ankasa na ebeche ni campaign team no wono na obeye advisor so hwemu a omampani dada John Ajekum Kufuor ene omampani Kufuor ene Mama Joyce ayene atete bi eka ho nyina no eka ne advisors ho ene CJ Edimu komo bebre no a edema ewo dwaso a mensan enkosa enkomo no mu biem yenko daily graphic na yenhye de ewo anim hanso na wo sha say ya empanyefo de nhye egu akwanso CJ de omo pese omo ye ne say manta mahodo no ahunidie hu nsem ebekosoro ne sente no empanyefo alonche campaign bi a eno no aye the cleanest region ranking ya eno ye de bebo abaso ne ahwese wo hwemu a CJ wo de wa ye nhase mpo manta be na sha eba na ahunidie a wo mo te so pa minim se wakọ all 16 regions dia so far they wakọ Volta region. Volta region. Yes. That is wonderful. Volta region. Yes. Ahunide hu sam ye solid. Chromote kama. Ni nyina ka ho bi. Yade a Graphic Communications Limited and Zoom Lion Ghana Limited that can bo ma omode ba ebeboa. Into we Eastern region for mo me yire ye ho. So hu into your regional minister, we DC, we assembly member, we anasa assemblyman, we unit committee member. Mo nyina mo kamum na ye hwe se minim se mantem bia mu no assembly member we electoral areas, MCs and DCs wo members of parliament or hono mtibu nyina mo nkeka mum na ye ma ye mpotem no enye ni tu nso kwa akrofo man so a bola no sijo mo ya ye wo baabi e de nneoma na epro no eguo ene ye de de etese plastic mo ne rubbers no so de guo but ye hey no ye de fra enti no say ye kan se no na enye se chromate nko a ye hwe se de etumi separate sane man mienu ebeka se de epro ni na ye de sa kwakogu ba bi a ebe no no masase na masase no anya hoode na ye duaduane ye bebo yie ena ye plastic no so a na ye de ko ba bi a ye betumi akọ recycle e de nya ade foforo enti no ene de Daily Graphic ene Zoom Lion Ghana Limited e kan bom na omaye eno tin so no NDC amanyoko se Ghana ni bia tie mi anopai wose manenya wasudie se nyame ya doma December 7 abato na ewo man nanim no wobekọ na do kokrumutie no akotim so ama omampani dada John Dramani Mahama na waba esanse ahokyere ateteye kom ya Ghana for enne emabu a enye adwuma nye ene ahohie hi omanfo wo mu no wo se NDC ne manyoko a ebetumi abeyi mafisa ohaw ni mu enti de na wo bra wo se nyandida so nanum so chen etwen wo pese omampani dada John Dramani Mahama eba abesesa enioma ne 24-hour economy na waka na ebisa ye slogan ne ade no wo so panyin na wonim de waye enra Erika J ba bega jeda si your brame enwuma bi ye 24-hour economy no ene ensembisa ni ya no
ene into detail pa de 24-hour economy ne gina hode ma ene adwuma eba be ye de ma Ghana for wonya daje na onsa kan woman bia de ye no akenkan asem bia opese obisa na wom ano ye no so mo de ma ho na we nyina ye de oresa meje fe National Communications Officer edema NDC editu dwa enra e wo moment of truth ensemchofo nsiemu a wo mo de hyehyɛ so no na wo hye Public Accounts Committee dwumadi omudie Auditor General report aba ya MIF wahum Minerals Income Investment Fund no ene Ejapa royalties ho sense sika $12 million wodi ba ye sika mo CJ 153 million Ghana cedis ene sika ye ka ho asem se ye consultancy sika ye di se mu no ebi na eno na NDC HSA omuba tumi mu Ghana for to aba ne mom no omuba Yera Kenoforiata kane finance minister de mom yi ono dan chenso a gabi asaro chedako ya ne law firm so ho bombo mu ni ade no omu nyina ne emrane no mu bedi ne pepepe sansa Ghana for hia sika koleburu na unit CJ wonim so mo chesa hwe krampo mo besan shate down ka ne gusu me ne wo mo intano so ne nam hod ma chese da obakrata di emu amane abanti CJ na wo chese wo hanom sanso okay de ya na Dr. Mohammed Amin Adam Sesi ya no na ye Minister of Finance CJ or say GRA modern say revenue target bia de omudie so mani to say eno ne sika mo bejeje e dia ma ban no anase dia ma man no wo mo yiri mo so mo bedu ho no kra mo na twam okobo nto e wo ho no nyo no nko a na ekoye wokọ no oni mpanyifo bi Reverend Dr. Mishadai Owusuamu a yo na ye Commissioner General Edma GRA Okobi sanso na ye management a wo mo ewo GRA na ebi mo ka ho commissioners and deputy commissioners wo mo nyina ekobi o mo kokodi nkomo kohwe se de hodwumadi ekobo ma ba so che mo nkran enti daily graphic amani a wodi aba eno no CJ yenhye Ghanaian Times mu ana me de wie tap and go digital platform Dr. Mahmoud Baumia wa launch na we no electric buses aba makomako oha ena empanyefo de aba abeboa Metro Mass Transit edwumadie enti na ebi modwen se we na wode aba no krampo no ate ne ho afi Metro Mass ho ena ate ne ho nanso no Dr. Baumia Metro Mass edwumadie mo kena ena wode 100 electric buses no abantu kita Ghana card wa yo bibia ne ade kyese pa na ukọ na ne eno na beso mo yenye ne sei na aban buses ne CJ enye mo na ka aban buses do so na so na oye commercial ekuo na wo lorry fare no so watuma aban bus on ma me akra me park ka sifie na matena aban bus mu abadwuma me po amatwa aban bus na me de akofie CJ uko bi man so anya saa anya saa enti ha de ye den enti ye bebo mpanyifo aba so mo nkoso na mo nye ne saa emfa ema yen na Dr. Bosman Asare na edahe wo se da beto aba December 7 ensesa na be ye dwuma krompo na enye afiwe eno so da ha no rasa me gemfin sem no so de to dwa no da bokratai abo no so ho mu amane want CJ so far so good abokrata no amane kro no na o ma abo oni nyina mu a medi enchimu na ma wate okay all right enti medase pa eni adaje wanya edi amame eni ora ko fi akwalu aba